Abusuafoɔ, mesan so mo makɔ aba biem, mo akɔ aba biem ba Imadek TV so. Yeah, mepakyɛw, sɛna da bia mesi ka no, sɛ nnɛ ɛna ɛyɛ wo first time, apakyɛw, na wa subscribe ama me na wa share na wa like na wadi ho adanse akyerɛ obi sɛ ɔmmra mmɛka Imadek abusuakuo no. Na ha deɛ, ɔba deɛ, update bi a ɛkɔ so biara ne nsa bɛka. Yes, update biara, nneɛma a ɛkɔ so wɔ ne ntentan no so nyinaa, yes, ne nsa bɛka. Abusuafoɔ, nsɛm kɔ so, nsɛm kɔ so wɔ wiase papapapa, nsɛm so kɔ so wɔ Ghana, issues so wɔ ha. Yes, ha nko ara so na yɛbɛma waso ate saa nsɛm na ɛkɔ so no. Me nua, ase na ɔfa ba abɛgye ntrɛha because of certain issues bi a yɛgu so a yɛdi ho nkɔmmɔ. But you see, sometimes yɛ a mete Chairman Wontumi nka a, ana mehu ne sɛ wɔnyɛ nnipa ɛsɛ sɛ yɛma no attention. Saa. Yeah, Chairman Wontumi is ba one wɔne of dɔm na ehyia ya na odi Chairman nkɔmmɔ. Wontumi yɛ one of the nkurɔfoɔ sɛ ɔbɛ wakyia the NPP cabals ɛna ɔpɛ sɛ ɔka nsɛm bi kyerɛ wɔn. Chairman Wontumi yɛ nkurɔfoɔ a ɛnsɛ sɛ yɛma no attention wɔ Ghana yɛn politics mu, because sɛ wa study no ahwɛ a, Chairman Wontumi ne nsɛm bi a ɔbɛka biara no, ɛsɛ agorɔ wɔ n'ani so, ɛsɛ joke bi. Ɔnka asɛm bi a sɛbisɛbi ɛtɔ aso mu, nti wɔnyɛ nipa ɛsɛ sɛ yɛsosɔ no so wɔ ne nsɛm bi a deɛ ɔbɛka ɔka biara ho. yɛ no kora anaasɛ nyɛ You nokorɛ? see, ɔn sɛ yɛde asɛm kɔ court na yɛdi asɛm no wie na asɛm no ba out a, yɛn nsa nyina so, ɛyɛ court da ho abobo, yɛn nsa nyina so nkeka nsɛm bi left and right just to denigrate someone because of your own political expediency. Ɛno deɛ, me nua panin Chairman Wontumi, yɛn nyinaa yɛnim how dirty he is when it comes to politics. Ebi na wɔn kɔyɛ no wɔ Kumawu, nsɛm a ɛnni ani a wɔn keka yɛ nneɛma bebrebe. Afei deɛ, edu akyire ne wɔn bu nkotodwe wɔ asɔɔ dɛm ne adeade. Chairman Wontumi is one of the nkurɔfoɔ a, me nua panin, ɛnsɛ sɛ yɛ waste yɛ time mpo wɔ no ho. You see, ase nnɔɔfofoɔ, wɔn ani abie. Well, wopɛ one of the regions a wɔn intellectuals wɔm, one of the regions a wɔn akɔ school, wɔn nim de wɔn take decision mu wɔn ankasa ho a, Central Region, you can't take them away. Ɛhɔ nom deɛ, yɛhɔ no saa dawadawa ne ɛmo one cup one cup ne ɛyi togo togo ntoma no, ɛnyɛ adwuma wɔ hɔ nom o. If they are taking a decision, wɔn take decision a ɛbɛboa wɔn. Gyakye Quayson, go and check the record from 1992. The highest percentage a MP bi anya wɔ hɔnom ɛyɛ Gyakye Quayson. Even na yɛgu so a yɛdi n'asɛm kwan a yɛnni nwie no, na ɔno agye ne bɔtɔm sika ɛɛboa constituency no. President Akufo-Addo win wɔ saa constituency no 16,000. President Mahama nya Wontumi koraa sɛ nsuo a ɛwɔ kurom hɔ koraa no, Gyakye Quayson wɔnnom da. You see, ɔn sɛ sometimes sɛ wotie nsɛm bi sɛ ya ɛyɛ dɛn na member of parliament a yɛato aba ama no, ɔno ɔmo a na ɛte kurom hɔ, nti nsuo wɔ kurom hɔ no, ɔbɛnom no hemfa? Ɔkɔ yɛkɔkra nsuo no wɔ baabi ne da. Ɔsɔ ɔno ade ne deɛ nam. Ɔhu sɛ obi a sɛbisɛbi n'adwene mu da hɔ biara no, ɔtie asɛm bi a, obɛhu sɛ Chairman Wontumi ɔnni sɛbisɛbi ɔnni asɛm bi aka. Nti me nua panyin, Assin North seat no deɛ, ɛda so wɔ NDC hɔ, ɛnkɔ baabiara. Just that ɛyɛ sɛdeɛ mmara no teɛ sɛ member of parliament bi firi mu a, ɛyɛ sɛ yɛto aba, ɛyɛ by election na obiara nya kwan contest. Baasɛ seat ne sɛ ɛkɔ ɛkɔ back na akɔ NPP hɔnom deɛ, it's not going to happen. Enti nea ɛyɛ yɛ asɛm no kɔdii court no, ɛmbɛyɛ akwansidie ɛwɔ mo campaign mu anaasɛ abatoɔ no mu, ɛnoɔma amanfoɔ bɛgyina so de ato aba? I think that is what NPP foɔ no yɛ project. Me nua, ahu sɛ court no de ne ruling aba na mmaranimfoɔ no sɛ wɔn de wɔn ruling ba a, wokɔka no bebree ba ayɛ sɛ contempt akyew, but mmara yɛ mmara. But the article 94 clause 2 no, it doesn't hold any grounds of disqualification. Akwanya wɔ mu sɛ Gyakye Quayson obetumi contest. Eti Chairman Wontumi nsɛm a ɔka sɛ odi nsɛmmɔne, ɛno nti na court atwe n'aso, nti ɛnto aba ntia no, this is ɔmo ni message. Sɛ wɔ message na wɔ records a, let's speak about records. Court issue a aba abɔnten a yɛaka ho asɛm awie a, ɛkwan da hɔnom sɛ obetumi asa contest. You see, when you are comparing the two cases a recently esi from 2008 till this case na o compare Adamu Sakande ni wei na wei no, difference wɔ, because of sɛ wei mmara no ma no kwan sɛ obetumi asa contest. Enti sɛ NPP foɔ message, sɛ mo wɔ records papa, even sɛ if we are talking about records ɛne nneɛma a papa no ayɛ wɔ kurom hɔ, talking about CHPS compounds, nkanea a wa extend, ayasabea nneɛma a ɔde akɔ akɔma wɔn a, you can't even finish. So NDC is having a record in the Assin North from President Mahama time to the individual person a yɛ Gyakye Quayson no. Even opposition ɔbaa just 2 years na ne case start yɛ no, wɔyɛ nneɛma bebrebe wɔ hɔ. So NPP foɔ wɔ asɛm bi ka, they should speak about records. This is not the time to discuss about biribi kɔ court. Ɛna bi yɛ sɛ wayɛ adwuma wɔ Assin North a, fabra ne yɛnka ho asɛm. Chairman Wontumi should give us a break because he is one of the unserious. Regional chairman, woyi wɔne aboro nyɛ mmienu firi hɔ a, menim deɛ ɔtɔ so, because anytime bi wɔbɛnya opportunity a ɛsɛ sɛ yɛ speak about records, ɛsɛ sɛ yɛ speak about fact and figures no, they will be throwing tantrum and a lot of jabs, because Gyakye Quayson constituency no aboa wɔn ho sɛ they are not going to change him ɛnnɛ, ɔkyena. Abusuafoɔ, ɛha na mede mo bɛsi, yeah, ɛha na mede mo si. Mepakyɛw, sɛnea da biara meka no, nnɛ na ɛyɛ wo first time a wohwɛ Imadec TV a, na wa subscribe ama yɛ why, na wa like, yes, na wa share, ɛno na na wadi ho nkɔmmɔ akyerɛ obi sɛ ɔmmra mmɛka yɛn ho, na ɔba a, update biara ne nsa bɛka, yes, nneɛma bi a ɛkɔ so biara ne nsa bɛka, yeah, ne nsa bɛka biribi biara. Mepakyɛw, asɛm yi a ɛba ɛ, wo comment ne sɛn? Deɛn na wo nso woka fa ho? Yes, deɛn na woka fa story wei a mede baeɛ yi ho? Asɛm a wopɛ sɛ ɔka fa ho mpakyɛw na wa leave wɔ comment section hɔ de ama yɛ. Yes. Wo nso w'adwenkyerɛ no ɛbɛma Imadec atu mpɔn because yɛne mo nyinaa na yɛyɛ adwuma no. Nti ah biribi biara ni a mo leave comment na mo ma yɛ so yɛaso nte. Na deɛ yɛ so yɛnka nkyerɛ nipa no yɛ so yɛaka akyerɛ no. Yeah. Ɛha na mede mo si. Make sure sɛ wobɛ subscribe na wa share. Yes, na wa like na wasan so adi ho adanse akyerɛ obi sɛ ɔmmra mmɛka Imadec abusuakuo no ho. Makra wo.